Abusuafo yɛma makwaba ɛfa emra GH Live Studio ene opanyin na ni hɔ na nakra anamasum ene mede dwumadi no enso edi ebro this episode no episode ano odin Ghana Football Association President Kurt Okraku ene otufri enkran Pomponi Mantem ebai Kumase ene Kotoko Secretariat Kotoko mpanyinfo the IMC and then Kotoko Circus Chairman Kotoko supporters leaders ACI na nkomodidie ekoso metwa arrival no edi abroebra Kurt enso ebedru Kotoko Secretariat no the arrival na bema na ene meeting na ekoso no na closed doors ene na apenkra kwasi agua IMC chairman kontomponi afere hene ene na oni honom but coach akwasi apia ejinemu emano na Kotoko supporters mpanyinfo enso eho mihu chairman Alexander Menu mihu chairman K5 ene other supporters omo eka Kotoko bobuku no ho na omo nso ewo around na bibia enso eye kama ewo hono na Kurt ebedruye no na security no eye tight. I don't know se na esuru bi wo mumu dia police for amo ba hono no na men kam fanada omo ba yi pa omo eba yi pa se eda so a ohwe eno eye akwasi apia na ebra omo baaye na dwumadie no bibia ekoso tuto na akwami bibia wie he no ana obehu se Kotoko mpanyinfo ene Kurt enso etwitwa mfonyini enso ewo hon ma eda wo screen so a ohwe before say one the media enso ebetwetwe nkomo enso so this after say Kurt enso ene Kotoko enso edi nkomo enso ewie he no ana mede ato wanim owie ana one Kotoko supporters union enso etwa mfonyini enso ho a ne video enso eda so a wohwe bi kama enso ewo so nya subscribe to your channel na GH Live Studio me boss Kizito ono eda no na yenso ye wo Ghana ha enso ye adwuma pa ene adwuma den ede ma ya hwefo ne tiefo so nya subscribe meka buseku no ho a na waye ne sa kama aba beka na se ohwe sene enema esiti a ebra na Kurt Okraku enso eba Kotoko Secretariat no ana yetwa ho mfonyi enso ede akyerem na mahunye ekoso enso eho na ebra obeduye no Kotoko mpanyinfo ene supporters meka Ghana Supporters Union nipa kakra na omo ho enso ebe wo kamen Kurt Okraku eho na meeting no ana mi wuremu de meeting mu nkomo enso ede abro meeting nyina na ejina se Kurt eba behwe na omo ne krobia Kumasi Asante Kotoko mpanyinfo atenase na ekwa ebefa so a league no esanso ebefiri ase ewo Ghana ha sei sa anana ne na matwa to nkrata so na Kurt odi eba no already no ne medical dia to anim se Kurt Okraku oye GFA president edikan apachew ebra Kotoko enso ekọ Accra na omo ekohyiaaye enso ho no medikan pachew ewo honom enne wasanso de apache ebaye omo na close doors but information na ewo no ye de ema o de apache ebaye oba bepa Kotoko mpanyinfo achew oba senko oba bepa Kotoko mpanyinfo achew na owie ye no ni media owie ye no oni media fo ni di nkomo wati ase oni edi nkomo me de sa voice me bo no a ne voice no ani video no ensem o kan ye no mi amebo mi nkyire mu nko akire bebre bet mebo na onso ahu ne yete e honom na obepa achew ana ko befa so obehwe na dwumadie na omo edi no Ghana ha se me kire Ghana GP on Ghana
Premier League no asan so akɔ ɛno ana yɛwura ket ɛba ha bɛhyia kɔtɔkɔ nso mpanyinfoɔ no ɛne supporters no ɔmo ɛbɛkaeɛ but nkɔmmɔdidi na kɔmua bɛhu sɛ still kɔtɔkɔ mpanyinfoɔ no sɛ ɔmo nya justice there is no way sɛ ɔmo bɛbɔ Premier League wɔ Ghana ase sɛ justice for Pole na yɛka ho asɛm no sɛ ɛnyɛ hu justice ni biara justice wɔ hefa nyoku Pole no ɛwɔ sɛ wɔba